Hot bite kasebo ede eshi na ehwam Sompa 106.5 FM yani affiliate ebrena nyaso ya tenase ebe bonsenum ewura ne nchenchem fromasi ase na yede asomwo abusua ma remfio se Sompa hot bite yi no enwuro ju say ya Leicester Company Limited won na ye Yas toothpaste and toothbrush no wo mo na aboyabo mberete atwi ense yade ensamo a yedomo asuko ewo kase enum no yade esomwo na mmoma remfi se de yeyo nyina no time da so the time no bo entem ne ya hyase esi ya ne yade esi eno sa hontina medimafo heba center ya Dr. Tam da so woda no wode time atoso ko na wo yade onfa time ntoso mawo na wonya yare sa papa bi emfa mawo se yenkra na wode a wokwa yira yade no opoku ase mayira wono ma wasante ma mu nyina so krono ma bo hia aban suku no ene hwe ni mu ho ape agogo abu akwa agogo ehwo na wo mokọ akwa yare hwe papa yi na abusua ya hwe wawie no ewo se wudidi obra wo no munro no na abo wede ma eno so adimdimu edu Josephfo a wo mu ye pastries ne bread papa bi no wo ma sande dokona ba beka ho na Jos ne Jesus our source eno di adanse pefe se enkwa so bonte na wo mu de no adokono no boefo na yellow corn papa ni bia dome commercial bank echi hope na nsa beka won enti ka ho kwaye wo da jode koton di wo mfa so papa bi ewo so di ohia ne wo mako wonche na ma wache na oforo ye bi a waye de esi ho anwumre wokuta ye mu na eye wo de pi na otimi tafro wonsa nyame ampata wo ba fefie yi wo bowere aka ho a ya no wahwe ne din onga wo muntia eno ye ma mensa no boafo na eboa nso ema aduane eye de eye akono enti se esi wonim ya ye ne se na wuntimi ni a uhia time heba mixture ene capsules no unyanya ne saa de kura na de echechine ka ho ete se de wakumo wo watwa ne ti abusua de aka ye homa anwumre wokuta ye mu ene ye de hot bite no num mpai mu kase no ye de brewo kai hunu se we ya ye nyina no esan ya akyede de mawo esan se de hunta no ye bie so edikosi ase ema unya emunti ase a ene esompa kunafo akyede no udidi ebika osima ka kire se ya na udibi asie enti de odi sie no na de bi nso aya adoye 0598559802 0598559802 anwumre wo mo kan ye ho ene ye de bre onemo se wo de toso a edin e beba no eye Blessed Foster anasa Cherawa Media anya sa di mienu ya san wachi enkobo ansa na san ye ne foforo 0559 9802 ahoma no and 0241272990 yeah live ewa Santima mu a 93.1 Santima Agyeiwaa Sompa headquarters no ehwa dabraka sabra krona eco 100.9 so de ma Santima Adamfo pa radio Paris France abrochimamu yenye na wo ho eno achi wonu ma watakwa nyina efa ene ne nso ayi ma 101.1 Sompa nkrabata watakwa de watakra de no 103.3 106.1 FM Sompa krona nemom techima idea bono champion de duakwa 90.7 wonu ma won kransa eho na wo mutie di free Sompa no a 101.3 wo mo ewo do ma hinkruma ne masase paso Sompa na no wo mo fa free decoder na so be FM stations no wo no abusuan yenso ye hobby www.sompaonline.com yansemi nyina ye de toa wo no ya bone boam de akwakoto ha yewra prince atabo atanda amante okwa ubenya bia kenkan na wonye woni sonso ahwe Sompa FM live ene ye YouTube a wadwen kire no won kanto so hia Sompa 106.5 FM Accra o Facebook ho ma yensa enka na fe yenkenkan mawo anwumre triple A man eja Apam Dadaa na matene mu a hot bite ye de ma wo fa ne hyehyehye hwehwehwam ene de na enne babia ye bone ye wuda no enkomo bi ahyase a dodo na de di nkomo se ye dwom uwuro offices ahodo eno ana wo moka adokotafo ne anasefo ne edi ho nkomo bi ema na wo monyem kwakwo no nso udi ho nkomo na mema no nso a enam won so ma na nyem no nso wo mo nso ka ho asem ne nyina DNA test na ho nkomo abobode aba na ebinuma susu se health insurance
mampani ene pani a wono na hwe apomuden so wo mo nkeka won ho na nka wo mo mfa DNA test enka health insurance ho enti akoda ne ye wo no ne ya test ehu na gyanene na baabi wo firi ba no ententam kura na adoma aboa ama menteme ho ase ne awade metoda apotwe bi abebam no ne nyina to atimi atwa na eno na akwa nsem fofora ba ebinom nso ka ho asem saa DNA no enema yehunu akoda no na gyane mpompa a wono na ewo no enti abusua bra Facebook no so na behwe bi ebia na wohunu DNA test na ye ka ho asem ne da wo de wahu aye pregnancy test eno nso kura no wo fie kura timi test we de je yenya daje e de fam fidie emu na kukudam ne ani ntene technologist wonum nim de wo mo na ye ho adwuma na wo mo susu se de amanfo kasa o DNA no ho no wo mo che se wo hwe DNA ya eboa ma yehunu akwada no wonum ede ne baati asefo asase so pa yi a emfonso bie ne ho enti eba ne sa ebeboa wafura kura asabio wonija wonim ba bia ne papa firi nom ne ho ade ase wotwe awo bi nom no saa hawo no nyina ebetumi afiri ho ama enkoda no wo manya banua papa bi ana achibremu bi etimi atwere ewie na eba emremu a de ka na legal implications no wono mo chese saa DNA testing yi ewo ensunsanso kase pa titru ne se ebia na akoda no ho kura no awofo no etwe ne ho amanson enti se koba ne saa DNA no na beboa ama baabia wo se da no akoda enti ne mfaso no emu ba konso ene no ewie a wo mo saa kire se wo hwe DNA a sabio sade wono mo ka ne se mampani nko wonfa nka health insurance ho enom ne ho ade no no kwasem ni senka ka ho ampa ebe masu ne ban bia ya na wo ebinom ho no atimi afiri ho wo kunu wompena wo yere wompena no saa hawo no nka betimi atwatia wonu ma ewia wa awade mu no anka no nso befiri ho na wo bia atimi ababra partner na wade ase esan se wo dichim DNA ebetimi amanenim agu ase eno no nka bebo awade dodo na ho ban ebiem ebesan so kura aboa na no na ebinom nso kyese eba ne se ya akoda no nso ne fa ahodie se na ya na esitie sabi akoda agye bi na nam no so ne ye wo no na ebewie no ma me de kwoto na nim se nyamia na de me nkwa na anemete enti se wanya de nani eden na wo be yiri atwentanko atimi de asa ne kon a woni be ba ho so no na wape ne ba bi afa wo kan se akoko nyini de ne be ni nachi na mom be de no a enti sa ha no nso ebetwa ba atimi de ahwe ano ama sa ne ya akoko okosa no nso atimi afiri ho na wo ya ye kan nso no se ye ka se ye mfa nka health insurance ho a eno di adanse se ye tue kuma bi na mom ya pene kese pa ewo akiribra ye kwa akwaje esomfa so no eno na ebinum nso su se DNA no nya se nye nanso eba ne sa na se dodo na so wo mo kokoa mu asem no ye de yeni ne ye hwene ewurewurem ebeba abeda badwasrede ama amansen ehunu de nkura na ehunta na se wo mu ntira ye se yenye DNA ne ye hu akoda no a ne maame bewo na na ano no ne papa na che se niam bi nso nkoye eba ne sa ansam na nka ehunta no ne nyina abeba abeda abonten afi se eba abusua mu enom ne ho ade a DNA nso ba etime kura de abusua ntetimu etime de ba esan se wo mokoye wie ne yehu se san akoda no kura enye papa no ba nkumafo ensewfo wo mu nyina abeka atamfo no ho na sade ebe ye na ahotoso wo mapanso ebetime aye adwuma na ebeje ye hu adie no eno nso ebinum o kire se eba ne sa etime boa pa ama ebinum ntime gi won hudi saa bre kro na nso ebetime aboa ama ebinum nso sabi watan won ho na ni nyina achi ya bibia etwati anase wono de esie no na eche se DNA se mfa nkomfa ma ne kwatwe bre num nyina ne baabi egina ebi se na privacy ebi nso se na abusuamu ntetimu enom ne ho ade ebi nso che se ebe ma akoda no kora no wanya ahotoso mapa na nso sade na ehon nsɛmte ayese court da ho abubu obia ka ne de we ka no de esi ha we ka no de esum ha na eno ena nam so a se wo hwe pani a wo no na de se DNA eho asɛm ba ye pa aba beka ho
na say abode mu nyansapefo nyina di nkro na wo mo de ba no owura James Watson won na di say adwuma no na wono kura no na anu ya na woti na nanom won se du emfinhia du okono nson ene wodi ya ba mo wodi ne nsa nyunyunu eto no so Mr. DNA na eno ho no na wo mo chese de wo ye no agya ka bi ewo abode mu nyansapefo no nyina dwenem wo mo pempem ya nhwehwemu nyina no owura James Watson DNA ne de na wode ba ne no a na dodo na egina so eno achi se ububu mu a na ba o my guy na mu a kolebu aba ya asabe won kran DNA won mo nso nim ho adwuma pa 2010 sei wo mo ye DNA ho ama wiase nyina betwe ne kon ehwe kolebufo na uye no nso eto nchen a sade ebere kɔ na enema sesa na wiase nso edane na afi ye koye nim no aba be hia sesa adenya kese timamufo be ma hia wo mo no wo mo hu mfaso ewo so na wo se wo mo nso eye na tu na no ho nkomo no na international and national reporter na no appoint cheku enyaba enkra pumpuni mantam ha na afade a ene asam no gisa anko ekonkon ekra no onya adaje ne timamufo bi ebo ho nkomo ebusa wo mo se ebo de abobo abani o na eso se wo mfichire ene ye de be fa ya enkasa asemi se na besia so mo afa wo no oba no wani beje ho se DNA no emra na wo be ma no nso die ntina wani beje se yenye DNA na DNA no kura be kura anka health insurance wo mfa ho ka ene ye behwe amanfo kire wo madwen emehu se adwenkyira ese hwene obia de fatananim na sade ebinom kirekire mu no yenkonko tie bi mra ewia na fe ya bo apini wono ma waben ewo afutuo mu na ya hwese de ebobo bai no se ye getum ne yeso mu a ebeboa yen na mfaso no bi ne se na de yenti amanfo wo madwenkyire ya de ka ho a ye behu anokore no obia betumi ahun se o we de oye me mame ana we ye me re father na we ye me re mother obi atras ne yongo beboa yeah they can beboa because say be ma issues of we papa ema to me twa say the can very very important said be can na it this anyamani na abafom yes until also abanity me for part payment na individual no citizens to me for apartment send a baby to my ma obia it's my yebi na aboa ama bibia fine. I think it's not really necessary, okay, but when needed I feel like along the line you now so you can go and get it done. But it's not really necessary. The health insurance should include some necessity bit to say cancer, any mana say a two be cry a so be to me her no should come in the national health insurance than DNA. DNA there's a papa minimum. About critical and DNA senable of 2005 carry to me which a chicken change mancroft will be because on so DNA some quiet. DNA the main health insurance BMO. Ubia Cotrain Panafon, I say, I want a bar, I buy an coffee DNA who test Eka. Dabi, am I buying into Mukra who crampo here? I will live for dear, made the DNA and Ancasanum. My support says, oh, your bat test there, fine. But I buy coffee home party baby dear, and as I buy back home, and then Bia na nessa bank of a DNA who test and yet and I'm into my buying into Mukura. Messi DNA test there. I buy go 50% I then. So I gave yes the action home as your fan about also on fan bay. I buy some go for 50%. Okay, fire day. Papa you now I buy on original hand. I'm buying into me. And no ya manfo bi ensusu no wo madwenkyere na se utie ne din a ubohu se mema no wo mo so eye eba ebeboa pa ama sabi nsem bi no mu aye nyini no nokora na atumi aye adwuma ema ne bi nso se na ho hia esansa oba onyem ne nim ne kunu enom ne ho ade na bi nso kyese health insurance na nkasa nyarewo a wo se fa nokora ntumi mfa ne nyina ne adidi ne nso asa ba beka ho sabi obi akwakoye na ade bi na ewia wo betwe ho ntankwa na yese aban kofa ho kanom ne se de mu nsamote eno no timamufo bi na wo mo kire wo no madwen na de ekode ebu ho aten de ebe ebu ho aten se tie bia no wo mo a
eji awi wom de benya kura anka wo no na okunu kura agina wo nkyɛn na ɔde ne nsa ne nam wafuru so eba ne sa wo ntem enom ne ehu ade ewie nso kura na sɛ wokɔ te sɛ obɛsɛ wawo awie wo de akura na ekɔ yi okunu kura wo baage awokɔ kura wonya ne ntem enti eba nurse-fo ne adokotafo ne dia wo mo de ya na wo mo tue nsaafo no na saa asemi ho no ma yenkɔ ne ene maame ruta mankwa awenfo nkonkodi nkomo OPD department na consulting ho no wodi ne dwuma kese pa ne obi ka na opebi di OPD outpatient department e wa ya asabia ho na yemusa se enkomo aganafo asase ye bobɔ se DNA ebe ya nka aban famu fampo e wo health insurance munyi wono se nurse ni ensem we ya ta bobɔ ba wo maboboa no so ebeboa na eye na ote sa nkomo yi wo mo a eya pomoden hwehwemofo wo mo nso so mo sei Mami Rutu, Sompa hot bite to sini, ma joy. Yeah, Joe. Sompa FM. Na mabobo ano e hobo ko de. Boko, be a big friend. Yede am yase ya hanso ye. Ma me nkomo bi na abobo aba e twetwe Ghana fo aso, obi e ka ne sade wo bese wote ase e defa. Na de edi kan kura no. Sa DNA no. Eye hwan ne yefre ne DNA na de ankura na beba ma obi akwa frɛ sa DNA no se wo mra Let us see. Let's see. Na me tell o question si e ka se DNA say ya tete we fi ni pa kai a so eye ni dia iti abodi hwemu nya ni de bidire ye ni pedwemu a e wo se wo ba ye ni ofi of papa ani se o ma le ho eni kwa se e bi area enti se npa ayi na eye dan ya ye so fantola bi de ni ye testi wo mu na so ba ne kamwa e be ni de na eso no pastor no se na eba sa DNA na ye ka ho asemu ya mo sa pomodemfo no je na ya na mo hwehwe no wo mu pa okay me dasi ye to DNA ya ye se on the ene family ni te area ti de apedron ni podie enivo enti etoda ye papa ni bebre o shonto oma kabra enye ne dia obedru bebi a anka awoti akora no ananti ono echa na nhwe nan efona ni to bede di se wo se na mi ni tell say ni papa ene sa papa na on ni se ni papa enti sa se mu boa e ma ye fi e to toma e jano amase enanu enti e wo ho se e woman e memma na se de no e wo mu tu biological parent enti na sta na etie mama e ba sa DNA ya e kama ye se ya na abribia no memma no na wo mo press se yenye DNA e betimi aba se DNA no wo mbeye bi na oba no kura akoda no kura no na enye ne ba e bitimi sisa oh esi da esi enti say your paternity in maternity it's near siblings, it's near grandparents, it's near any relatives. It's near me. It depending if I know. Papa, you are on your belly, mommy, dear, a constant. And to me, rather. Say, my men and any before, that means. But your cowo ye no e won the city as you can be
ye bi ba ho ke ma me de no condition plan ba papa de the condition na me say ma me na wasi e bi say ni be non chere de dia di kwano area. Okay. Mami root DNA no kwan ben so na mo fayo eye moja ne ye betwen ana se bi be ma no ne hunsuo na mo betwen mo ya ne sen The battery, ye no, ye be great, ye. But these days, ye use swap from the man. Ye take a sample, you na ye. Ye were piece of land, ye were legal and immigration. Piece of mind, ye said, don't use our crime, you will be. On fan koyeshi, we can 2 months with the about 2 people. Say, if you are planning a ban, you put a new bush. And I legal, no, see, if finally, and I feel you waiting and I could pay court, and now can court and then and dear. Now I saw one say, woman, for your DNA family. So, and no, I was about to our near my dear very precious in the table in a crown hole. I am back it, sample my bed. Aye, and I'm just finishing your bed. Where to find my dad? Down at the 20 was better of a flower this year. A bath and we really are put I'm not. Comes to us, we and on start and on the Oh, okay. Enti awo sa de udi kan bobo so awo che se wo pese wo hu abusua wo firi mu kura eno nso wo mutime yo e bia mekan wo na bia na wo che se ho na afi no wo no kura wo wu ko ya che kwan be so na wo be fa nya ho no sample hu se ho na afi Pacho enu die ye ba le se wo pese wo hu wenchi ko die abusua we na mi mu ebia na wo ma minire o ma mi ewu ne mo o ma me ma ni wo o ma me ne ma me ti ya da ni pan ye beta no ni apa mo sample le dia mo chi no ye le sample ye den ya ebe ma chi den ti di se no ebe show se di ma me ne dia na se enye ma me le dia eno no sta na ye ni ena se eje ani oba so to an se ma so ba ho stand won ye prepare say ye madam ni papa ni akola ni niwa ti se be oba ne say enye ba ma ni dia ba mi so say me dia ana se wa mama sha baby ta brain apena me ka che mi say enye mi ba enti okay ye paternity and maternity both in a boom. They show them mamma no element. Not a year papa never be a near and clear woman to no matter for never pay son. Name Teba, 9 years of Panadia, and young manager, facility there be a barn call women. They will be held responsible. It was not yet. Mami root wakwa ye obey ubetufo se DNA no emra kwan so yenya ne nhye na nka wo bia wo ne ba wo nyobi me pacho me da pa every I did that makuma they make me me bon with them the rate at said the man the great mechanism the man be mo the pony bishop was woman, the young boy, and Tika, Master Gama Bone, that me a bibia from Nanka or Body about Diano, the DNA. I leave your best abandon them not a woman, everybody from Kaku, Juma, because the bibia for Elfo,
Nebo and yet, she said, first, my mind, 200 million in the trade, the Nebo of bomb crack. By so now, I might meet them. I shall my year before and Sana. Or Banner, if you was it one to me, did it to that one. Amma, Obia, to find up of them, and move for love the brother children. A fire and no, now they are going to say. And remember, baby, almost so many show me, man. They don't come in your body. Almost so, yen so mukran. Almost na ebia ye about. Ye fan is a percentage riser. 80% no. Oma yen show mo no mo na ye slim parent to ebia be man. And almost so ye show mo no so. About 50% in the community of Papa. It is a man of a bunny at the stomach of Amma. I hear, my baby said, why a baby DNA? Oh, Bema not yet, why, and Sam, why, yeah, what you want to do? What? She said, yeah, you know, DP. Thank you, but one tell about it, we are. You see, I got you banning your monk, I come. Said the way you take it at my son, I result not on. Also, I'm hospital, not all results I have ready. Then you made your children. She said, the GP, no, and the Bepwa. And only a month for Bay, I don't say, Bay and Carbine Fan health insurance at home. Health insurance, you may be lost. Mom, thank you. I found one. Self insurance, you are bad. Mammy Ruti, Jawu Namam Wako, said DNA Hono, Adana Manson will feed him. Bantan and Wase, Bemantan and Wase, and so for Ninkuma for Ninkunta for the cry and Nayanka. And Sana, Yebejawu Namam Wakono, Saman so a dear babu swim, so who 2 or more for no for. Kwamba so na obefa tu on fama wate won ho ase. Yo me da se. Nothing. The people ka come me dey me busu ni na ni se. Ye ni na ye kan yi. The obi ka se oye die no, ye kwani. Eye no kre eno bia. Afani ba ko le bia wa ni ye obeso otin on me. Di nipa ada ta na I na just obey the and taking it after all the money basically. You know, a yada one yen and then now yes, people are kind and that's a yes, and don't be in the bay. Okay, still a power with a bank, you know, maybe my woman number 10 Mamma, and the crack. A bet me about say. Wohwe akoda ne hwene na nimma na so wode na bia na so bekwa akoye die ne na enyewa etimi sisa da na sa no den na obese wo I wale kwokra motu no cha motu ni se di tanu se obi ti me wo ditimi na makode akora no ko se edusie na woni mo mu bia what I say ina be so all about self woni pedwani ni nti de woni pedwani ni ya so wan se yen physical look ni de kan ho se ka ba ne sa de ni nka yen ni ni e so ni ma ya den no ko no na ya ma ko eso so no bia na obekwa akoye die ne kwa na nipa na yeso ofenam na no I can't remember there was one case papa bi de mami ni bari na oba ya no ba ko no pa ba ko ye kokko ba ko ye tuntu ti ono anka se de o ma da ni te mi ba we nti me ba o se me pa we ko ye ni mo re ni na mo re ni mo re ni ma yeah die ne ba ya no uni de pie na yo yo kokko no se o me fa so no ne se no me me ba Sompa FM.
enti ene de nipa ti mi so nipa god na mi crowd but nipa mi ko ti awu me bi ko si obi ani peter what I say the me ka so the physical look the ye mo chipachona de ewo no nyame wo nhyira papa pa ne wo bra wanya ma yen foforo bi ebe foforo yen so no a yen tie ho ase no ma me ebe bo opono ni nse ebom nso abehini yen chome to me da mo ase pa nyame shamu o nhyira won so so mo in say gaga na poverty ase no kre yen so yeda wase sompa wo ha die se tie bia wo so ne manfo sompa pa no enkyerechire no ebekwa akosi ase ama wo manya won honte ase ma me root amankwa wenfo no OPD consult eho ene wodi ne djuma na yakọ ye ne kokasa yi wakapi ewa apomden mu nanso ne nyina no enyansi esanse yakọ apomdenfo hoi yebekọ na yakọ akodi nkomo wonu ma etu yemfo ansa ne mpo awade ne yewuram yeguso ano afutu a wo mde mayen ya woda wie no kura chi no eho afutu a wo mde tenetena awade no wo mo ne counselors ne yebekọ akokasa na eba ne saa dodo agya yewura Abraham Chiremanten wono wo ye counselor wa bempa ewo awade mu afutuom asetena mu afutuo ni nyina wabobe wom yebekọ ne nche na fe eho nso no yagye na futu a wode be mayen ewo DNA ho na mom mekoso aka wo se DNA yebewie na agya bi se akoda na nya ne ba na akoka maame no nko a ne papa nwuyo nanso no waye agya nka monamo no eba ne se ya wudidi ano wa adwene wono nso no ho ma ono nso nya bi ni 21st clinic wo muka ho sompa yankura bata ne nyina adekye ya de hihya so na mo nsesei de ma wo wacha de mra se de be ya wonso obetimi aka ho bi ma me root amankwa kire se yetimi fa bi kura afiri wanum samples no bra wo mo de test enti so oba Facebook no so a eno na ewo ho na ntantema yankọ na fe ye ne dodo agya yewura Chiremanten Abraham wo counselor eba wade mu afutu asetena mu afutu a wabobe pa ye ne nkodi nkomo ne yemusa ne se DNA ya sesei aba besore wo manyi mu ebinum kura kasa ebe yanka mampani ana aban no emfa nka health insurance ho se de be na wo ba bia kwa wo ya ye be test ehu akoda no naja ansa na wo be firi wo be se ho aba wa firi aba ma me root amankwa awenfo wakane de Agya Abraham ma joe ya me de o hene me wura wa bobo ano e hoboko de awade adomo kutaye pa ya da ba se ya domase yenso wa hwe yenso nti eguso so nsompa anwumre asem bi na twetwe aso na ye pese dom ede ekọ emu suku se DNA ehon mfra ma bobo aba pa se nya bo eda so a anka kama ye se wo bia be ma bia akura ono ankasa kura nya ya nko be ne de ehunu se wono ye be ma wotime wo na ne papa na ewo no ampa emano kasa se DNA no e de amanso ba nom na eho ade ebi nso se hia se obe ya na wo wakwa akoyo nurse ne atuyemfo na wo se counselor e wo awadiem ana asetenem obetuyemfo se DNA ehia pa se wo se wo bia akwa wo ya abusua no ka wo ho bom no wo moyo yo mini ameda wase ma me fa akonye so nchia wonne wabegyafo na menchia watiefo nyina anwumre ye ka ohawa ewo society a ebre bia ebehu sa ade bia ba ba ye haw tete nipa ede haw ba ede awudie ba ede abusuamu manso ba na ewo se oman no ye pa ne promise bre eni kwan se ebu ye ni guso na ye hwese ye nya no mane nko na ha ni pasa ya ba bedru ba bia DNA ehun sensem aba ba ya adenia de amani panyina ankane no na nukuredie ewo soro ewo ba ne be ma asetenem saye mpanache saye aware na nukuredie wo soro pa kane no na yakotere oba na yede na mabema abusu nyina ni ejikire tete yakwa kodru ba bia
oba ni be ma ne kosia omo di omo kura di omo pewia omo ko ka kire busuafo se yetase ya ware enti se ya nukrediem se anya nukrediem omo mienu nko a enenim na enam se eba efri enipa mienu oba ni be ma yonko famu ba na edi abusua abamunti enwo akwa akohia se anya abusua eba ye won dehye no ewo so wonu nso hunu se an woye dehye na woye moja na obema onu na eba abehwe ba abehwe ni free nyinsemu akopem se obeba abeye panyini school fees tua ne eka ahodo eyese obehunu se akrai eye ni moja ena mebre me ho ebo ne ho kaya na ena oba nso so a wo akra no eno nso bema wanya alwechemu se ni kuri ewo gidie wo me mu se akrai manfiri na chi eye ne ba ena ye hwe no enti me die me gidi se die ne ne die se ye de ba beka requirement aye wo akra ye se die bi esusu na ye de beka wankeye se ye wo akra ye twene nam ne yakwa akọ se wo sickle cell na wo ni sickle cell ye wo akra ye hwe ne blood group ye wo akra ye man says killer diseases injection ana yawe bi anko wo no say ye the DNA so be kan ho aye ne requirement say ye wo akra expire bia day one ekoka bia so obenya bosumi nsia eniema ye wo akra ne ho ne DNA kan ho a anka bebo apa ebasa ebema nipa adwin mu aye ne fan bema de akomamutia ni tirimuchene ana behwe akra na ene wiase no media me fotufo a media aware mu nsem da bia ade eta si bi pa sei aye se oba akọware na sabe okokra ne mpana ansana wakwa ware kra ebita si pa enti sankra ye no omutai edi nhyiamu a ekato okra na enu nhyiamu no timi ekowie nyinsai nanso anam so wo free hwa na okoware ni kunu nti ni kunu nso ne kodai enjina akoye te se eye ni kunu na anyam no enu nti na empanimfo nyina beka se abakan bebre aya na echinyegye ewom ene yenu ama dodo na ehunu se same kwotena wo mu na nyinsai ma na abusia becheche me ebe shamania ya ade ene entantam na wo hunu se ade na ya hawa na otwa ne ho ahwe satam de obi ani maso obi adwen maso enti absanu kredi a afri aware mu no amma enkrofo ma emema bi hwe wo mu adoso pa enti me fi se eye dama ne right se ono nso ansa na obehwe akra bi no obetimi ehunu se an we de eye meba eye mi moja enti sa me bere mi moja ni ahwe na na ye ne kwan mu a enti media me ne saafo a esusu se yemfa DNA enka niema ye ewo bra ya wo akra ho no me ne omo ya adwen pa wow na ebi nso kura esusu se be ya nka health insurance empenimfo mfa nto so bi se de be ya na eno no emremu no ebeba be ya mra wo ba bi akwa wo ye no wo a ye test ne ba se no nso ebe ya mra sa de gina ho a ebe ma no kredie na wo ka no atimi aye adwuma na so health insurance nso kura na ye kire se de eguso kura ntimi nhwe ni asan de die na abeka ho ai se oman no se ye hunu se ade bi hu hie wo so oman ni tu hu anamo a ye je tax wo ho endu wo hwe tax ahodo a ye je okokoto fuel oko restaurant koto diane oko supermarket koto provision oko krania mana wu kwa akoyi sanye menyira minias wonya adaje ahweso a tax ahodo bebre ene guso yaje ade bo man ne ho bra wa ade bi ehia na ewo se yeye enti so man ne beje atomu se die ne hu hia se ewo se yeye dia ene ebenya kwan a ye befa so ade ababeka health insurance ne ho ebize ye won grofo bebre a sika ye pia ansane a ye die ne no
wo de ne wo twena se de ne kosoro ba fom wonya efisa na juma a woye ene ne tebia wo de to no ne ho nso nanso bi a akohia se abaya requirement ntia wo se ye ekobata bia na meni wo mu baya adwen se afan no mfanto ne ho so se de baya de pepepe ye asumdwe ene akoma pa be se ni patrim edipa ahifo wo mu nkwa efiri se wo ko hu se wo mpa bi a wawo no enya wo mpa na nso wa hwe wona enfie de odi abufuhie ekotutu odi abufuhie etwese kan eye bebre na koso efiri se nkrofo de akomahie etu anamombo ni bi saa na enti me free se ya ba be hu se a threat to the development of the country here and let's solve it once and for all. The free say where there is a well, no, there is a way. The young woman say a who is here say you did better. Wa krabia ya wona ho dia and you minim say aban no wodi tuma woni mo kwan ho de befa so mo Abraham anwumre ye de wase pa ne bre wanya ma yen fufuro bi e betwetwe ya so menso medam ase ye bebo opunum wa counselor dodo agya ye Abraham Kyerɛmanten ne nkyɛn ne yɛkɔ ya yɛkɔdi nkɔmmɔ yi na no na nkɔmmɔ ehu no ebinom nso te fie di ho nkɔmmɔ sɛ sabio sade anya wo na wawo no koraa no ɛna ahwɛ no na ye ne yi a wo de no nso ɛmfa ho no baabi onam ɛyɛ yie sanse wo hwɛ bi de yi a ɛna ade ɛyɛ yie na ebi sɛ saa nsɛm no yɛ nka sabio no yɛ kɔɔto da ho abubu ɛntɔ wo da enti ne yɛka sɛ ɛntɔ wo a da won hwe obi ba ma wonyini ne wie ya wo de bakwa ba be hye wani ase na aka kyerɛ sɛ nyɛ oba no saa bre nso no ebi kura no wayɛ mmerɛ wie enti na no kwase abu obi nti no na amadodo na ani abere sɛ ɛbɛyɛ a nkampanimfoɔ mfa nkɔ adwendwenim na wo mo mfa nto apomuden hyehyɛ nsi achi ba no so sɛ de ɛbɛyɛ na obiaa wo bɛwo no yɛbɛhunu sɛ akwadaa no ɛgya ne dea ɛnom ne ɛho ade nanso ebiaa wo de ɛwɔ ka ɛde fa ho anwumre abusua me koso aka kyerɛw sɛ time heba mixture Dr. Tafri Jedro no malaria duro tatahwe intiment na tenase emma yade bi mfa wo nkonse do breko a ahno aduru ɛwɔ hɔ malaria ku a nyame bebusawo esan sɛ Dr. Tafri ja de aduro na badwa so ɛwɔ baabia sɛ ye herbal shops drugstores ahodo over the counter baabia nya na time heba mixture no ɛno sɛ ye meal booster ɛne ne capsules eboa pa eno ye dura edi mana kagina mu nti wo mo ni ho agro se wo pese wo nso wa ho ode na egina ne na so a ene ye dukro na 0244 417669 0244 417669 wokuta ye mu na ye bite ne hot e de amawo na mom wanonom time nuro na wie no se ye jaw na sumu wo ho wan hweye ni abefa di ne na enye aduane wonum beto so banche de wonum ate ne se dabekọ eno no ya na wadidie mu edu titru just bread and pastries wo mo dokono no just kenke na tin kama emu edu pompo nya baako e de to bo mu na unya frɛ papa bi esi ho a nyame ampata na se nye didi na adidi kura wontimi ni baako me kan foma wo anwumre wode mu atufo nti chewonam ye omako na frɛ 025 60 68 832 na entem wonem enkasa abusua yadi nkomo ewa apomuden mu ama madam OPD consultant no maami root e kire DNA no sɛ de etie ne mfaso ɛwɔ so nti a ɛwɔ se yɛyɔ sada ɛna yɛsan kodi nkomo afutuo mu ma yewura Abraham Kyerɛmanten so tu yɛmfo ɛwɔ ho afi me yɛnkɔ mmerem esan sɛ nya duru saa ne yɛ twintanko wobohu sɛ duru kɔɔto ne yɛ fa lawyer ne yɛ kyerɛ sɛ ma o mo mpene ma yɛ nye DNA no ebi nso sɛ yɛnyɔ enti ma yɛnkɔ na yɛ ne mmerenim ne waben pa wɔ mmerem lawyer William Kusi nkonkodi nkɔmɔ ne yɛ musa sɛ deɛ wɔ mo keken so DNA no sɛ yɛgye to mu saa sɛ empo health insurance emra so no oba bi akwa awoye yenyo emeye mra so ebebo ana lo amadwe
Bibia boko de. Boko ba. Ye de ho ase. Anwumre de hot bite sene sompa na nkoma edapono so aye die no ye DNA nkomo na abobo aba. Anesefo aka wo mo de afutufo a wawade mu nso atuyamfo ewo ho. Wo ye mranim ni. Sa DNA ho amansoin ebi afa onsamo pen ewo koto. Sompa FM. Ebi aba Sompa da. Na ya na de ne kafa ho. Sa ni ba mi mutu asina. Sa de na me ado mo ba. Na ba ko se do nyi ni ta kan ne dia. Ana ko ba die ne Sompa. Anti ile ba. Course no. Kafra. Agyeiwaa. They could be a sample. Okay. Now I'm about to not check can. No to who are South Africa, who are Ghana. And the report no bar. Nah, my BS. Won't be so the report no come. And I'm the Agyeiwaa. And for instance, for the balance reports 99.9%. He any panel. The call that and yeah, the get na what that I order. A career back on a banner, Berman, and any bar. Obey a power ball or a criminal. Enti lawyer eba ne sa se obi ahwe akwada ma na di mfie bi na die ne beba be proof se enye agya no kra ba eno no emra no de na ehye de wone obi atena wa mo ahwe obi ba na die ne na proof no de na mra no e kan de kire wo the kan say ya ma pa no tia e kan na ma the young could have been the background in the other. So she was there for Paya. The chap woman and the Tia. When Tia not to put on the Japan. Wow. Lawyer, ye beja wunemu amowako. Na ninyina enese emrane besha se wo besie de wahwe ne ba no mom na emetua ana maame no na emra metua ka no mfa mawo. Na sade empenin ka se uye obi die yi a na ade ye yi emra mu no so se obi hwe ne sa na ya ntimi antua ama no ade na wa akire. Hello lawyer. DNA ma memfa wonko na anwumre kuchusen Leicester Company Limited womo adamanti ye baite na hot e de amawo Sompa FM ene ntu hia bi ene ne broso wokutaye mu se ye tota aka no ana eye ne heba no white ne de e ma ase ne ye fita enti anwumre ba bia wo bia bo wura ba bia wonom etonton ade na unua je odie na nema enko kama na ya kana sa no na mekoso a se wo se ma mensa no boafo no eye onga anwumre wokan yen ho na ye be ensempapa ede amawo na emom wura ba bia ye ton ade no na waje odie fefefe na enema akoye ede amawo abusua wo mo ene ka yen ho anwumre ye de kase ne e ma ahyehyehye ekwan so yen kan kwa akiri kura no abadwafo anya atena se deda enti entem yentumrika na fe yemfa no nsia mu de no enso so ma I was sorry to work as Yabono aso. Na anawia na beye huhu ewo magane musa ubowromu ewo kowua. Eno ewo poyeman temu oba hema ya oho. Na na George mfu aye otoso mienu ane aposifo akwakofa no. Na nipa benum ko ya won ko fa no mumu no. Enam so ama ede hubu abeto manfo so yi papa ya chose na enya asem ketoma. Na video bi so apie monten so deda. Ya eno no chose wo manhwe na wo kwawu. Da sebra kwa moaboate ye
atosom yensa wono so ane sania posifoɔ pɛsi bi atwa ne ho ahyia ne wɔte fam na wasam ne na kyase wo mu video no na nya evidence no na sa kyerɛ sɛ nneɛma ahodoɔ yɛ a ahyase apompo so ba ɛwɔ hɔ no na ano ayɛ yɛden na yɛkɔ ahoma no so nan ne wɔnimonyamfo Dennis Japan wono yɛ assembly member ɛwɔ Abena electoral area ɛno ɛwɔ Apoye Mantam akɔkɔtwetwe enkomo no boya mo adwo so mpa so nie Pacho men so emo majo. Yeda se waje yen so. Na wadawro ma efitia no pa de ba na wia ne numre no. Antetia ne ye atetia no na edi hubu a ya boye kakra kwawu. Ni nyina no ye ohema ho na adwo agyamfo ayo otosom yensa. A kire ne ye behu video bi so o ma hene ho no mo da se brakua mo abo ate otosom yensa so abambofo atwa no ho ahia wotefa ako a jese wa ne nan. Wona ya assembly member o ho ade be pote pa ana ekoso ne damasi na ya tia ban also ye president John Dramani Mahama ya satia Ghana ye IGP nimpadefo nyina ampa anopai me sorenke me kuba bi ko bompa e kakra ja me wasait wa ana me tisi chuwe to nra nyimle me ko oba hema ho ene ko din ko moye me ne mi no asetene mo nsem ito na to no na me dimi ka ko vie be 4:15 to 4:30 ho no ni tu ato abeni die tisi e wo me nti bida ye ja me friend no to ko si dia ba no same ma wo hin and na me ko site and the piano me gana ba fi no to ko the Yamla one not dead. Or to be dinner. No one, I mean, Casano and the tip pam, be prono, hey, and the one phone card here, man, to she beam. Inti Yena and Tiasa and Palampala. No opposite for a funnel at the national headquarters. Palampala, Yatiso Bapani, Yagano. That's a better year, no, dear, or not so buy, and the cancer on premium for the mammy and co a year and nine woman in our mammy. And you know, or not so buy, no, a handful from the call and then driver a coy. You have to say, as you know, your child, but I keep so emotion, but I massive police, everything I take over. And only deep police for young and I'm in my common Nancy. Boss FM are framing, FMC in our framing, ya common Nancy. But as a official uniform, I was gonna do a bar at the yes, our bra 8 years, maybe a sim at the whole co. I've been a Ghanaian. I don't know NTSC. Na asosia no botayanti ama won ba kire no no umoti TB yase na wo hono na etesei me pa cho da se be ko mo mi nim optimasem pa me so panasem but abamu nsem last year ma yase da se bre emfa na hinye nto ho enti ampalampala through that no nananom say esa de ekoso nese wa police for leading aba ahemfienti o men penema ahemyene na ho esi foforo to mbe se oba pani ene ne mpani fo se o mun si eheme na anya ono kwan ye odehie me yoni pa me ha se ono ani ampalampala na nanamu yi nipa foforo ne nana ebiti no ono o menana ba o papa man be wo me ne papa yo him o him man him ya fa the same kwan to tu emma onu tu no san ko san ba ya san tu no ene wuye ene that the agbomoa Japan how to so we no ba bi ti ayin ye no ba e de ni se okwa e bia another chance to make said the amount ba de ko so die so ye me ene ye dia Kehu Abelino surprise bia anti wano onobo obetumi akasa eya hensam ho ana amana ba ne seye ana bibi foforo bi so taachiri let I patro eya hensam ho na amana ba sa about de la so for us watumi enya bambo for time bia I think say it's so serious
If you now quite at the Sanam, if the whole town one because from school for and not for Japan, so to net form. Last year, kind. Shall say last year about this time, you can't say Abena was looking from provide the security. Or how beyond to because friends have been by no, but just you go and see me, say, I am 7 BC. Oba near qua for A be another chance to be a mount. And yes, I'm so A be a you won't say, yes, he has no view, you do your home, but the real I have the on the 10 year and 10. Honorable me jawa mwako na mama nkanu yo mama yenu mom na bone tewu fa mama we kyerasa de amudi ni si so no kromafo na ni nye ne ho eno ye de kan ana de to so yenu prempre ya no abeno te sei obi ka se kromafo ani nye ne ho a me ka se me se da mama nkanu kwale me ne kwale me se me kan se do be mbia ye me da so go de kono agapon me nim oba eni ene no ye ono kwa no obi ani na fa ye ya na nam house to house APT say obi amra na fa ye de la obi di ehene no ma o man fo na ne na fo ne nyina no ba na fa ne ye na akosa afa me am jira ne mo akosa but if so no I take over ni nyina true for ma no take over so as I take over no see all of the whole community no support you because de la wo eno hene I do aba. The same thing in by, but all the last year, no, any maybe or year, you know, and man, so you to know any. But I shall see a year, me fancy 4 years, you know, Abian can cry, my by. Oh, you can't support to a year for. Once you to the end, you who are, we can't support you, and we will support you. I just said, you'll be a at the Tinoa, I say, yeah, more, you need an animal seminal. And ABI be pre-30 and that is why the whole as a community no ABI 60%. But the whole community, the whole community na come home say sana isi. Na nanu now community jinsi aka. They are more than us. Honorable Mayano was say na yamfa unsi bibia chere yanso a yabasa so abo pon bio. Medasi. I was saying na den komo ye Honorable Dennis a Japan no why assembly member Agyeiwaa Abena electoral area eno awo apoye mantamu. Abusia ya kai wo se wutie sompa no sia bremo ekase ye toa ensam no eso wonsam foforo Sedie asante amantamu kwoto wanom ekwa asetena atwema nwabiaja North Cross ni bedwanem ebra na Mr Emmanuel Wiafe adu watena na dwam na my lord wanom gina nanim ne nyina ene se onasi ni bia wanya mfinhia no aduasa enum 35 years wanom kire mu se wadi flood obi entini posi kwakire no enaja kwa wi ase ade ne kokotwi na ebra akwato no ekwa asetena no posi kwaduboni inspector Alexander Agbekwanu wono enagina akwato no enim ene wo bokwadu se aketesi a wono sabre wa mudina begina daka mu wone ne yonko eye nursefo baako atetafo ana baako nso a woka ho no wono ate ohwumase entino akwaya se wo nyina aye colleagues ana baako ya ye na begina daka mu wade bibi kwaya ne start wo WhatsApp no so se obi ananigi akwantu yehu se bia pese uko UK United Kingdom na akwaya adwuma ene wo konko pa we no wose na emu ede ena ja na yonkofo ni bi hyase se wo mu show interest ne ade a na root afia amankwa wono anaja wakobo posifo amane asa ne yonkun adifrado nin na wakobo amane asa no posifo antra wonto so wonom akwafa aketesia fine gap asaja watimi ahwanya akopɔ anim adifrade na sade adufie nso kira ni nsemu se wono so ne nua bema anaja o United Kingdom ho wo ye military ni wono na ka se sade obia epeso otu kwanti wono so awo connection bi a emu ahye enti no wanya advert mfama no no de ye ne advert na ebra eye onyonko ya wono no ye adwuma no bi ewo eye tafo no
ehu se dufie ede saade na ya na start no na agya wo fra no ni didi hu nkoma na kye se eya wa wonua be ma de na ade no ebe ya janiw enti obesom no atwe sika bi na ono so didi nkoma e kye ne yonko kunu ama nipa baanu no wo mutu sika na boa so 54,090 Ghana cedis ena edema eye oyonko yi na ebra sika ne kwaka ne nsa wode ne echena saa ena waso o si ye pese ye tu kwan na se ye ntumi ankwa ye sika de we so de ma yen wase ya ne mebra so wode obi be free UK ba ne ya start process no na ebra wanu hunya se ade no ya too late no ena okobo posifu a wanom ewa abu akwa amane ema wom kofa adufie na so bra adufie koye no warebuo numsuo gu so se wo hyebo se October busumi ni mo ne da etoso du wadi sika ni nyina ebeba na gya ye grantee ni bill nanso no posi adwumako na wanom ewa abu akwa ne se wo mo hwe animu a afikura no mo hwe du fia na wo mo hu no enum na October 27th no wo mo san ekoso animu a ye kire no na ye kire no ne adi ekohye mu a na wo mo de na kopie mu ewa court enei ye tena na asam so na ni nyina ne se court wa grantee ni bill ene asi want to 100,000 Ghana cedis. We are 2 sureties eka ho. Asante Akropong District Court. No ewo Atwema Wabiaja North Cross ni bedwanim. Eho na asem de yi ekọ so a. Sabre de dufie ne twa hyehyɛ. Na wanu mu hwa anim se na asem no basan so atena so bio. November busumi ne da to so aduonu so. Court basa akọ asetena. Na de ebesie no. Sompa kase ye de beto mani. No nsiabre mo kase bo hot bite na na yeguso a yede ma no na enne na mampani John Dramani Mahama His Excellency wodomo esai yewura Justice Paul Bafo Boni se wono ena sesei ye ka aloyafo nyina ne ajajefo ne nyina wo mo pani a eyo no a Chief Justice na ansana wo beje sa na ema ya tomu a adosodoso kuo no doso no wie ya wo begina no wodi kan ekantam ense ye ntam ana ewie no wosanso eka entamu a ekire se wontimbo aho ana wosanso ka entamu eno eye emranimfo ntam na se wo ka ntam se wode nsiye be ye adwuma wonfa ntasuo nyina nanum enkasa nkire ne manfo no se de mampani wi ono a woje so no yentimra. The oath of allegiance, and you say after me, I, Paul Bafo Boni, do in the name of the Almighty God swear. Do in the name of the Almighty God swear. That I will bear true faith and allegiance. That I will bear true faith and allegiance. To the Republic of Ghana as by law established. To the Republic of Ghana as by law established. That I will uphold the sovereignty and integrity of Ghana. That I will uphold the sovereignty and integrity of Ghana. And that I will preserve. And that I will preserve. Protect. And defend the Constitution of the Republic of Ghana. And defend the Constitution of the Republic of Ghana. So help me God. So help me God. Aha. Eno ena wachasa Ghana mrane nchiama no wobebo ho ban ti nyame mwa no na ewie ye no ena emranimfo wo mo ntam no nso wo kan ne sei. We'll have the judicial oath. We go again. I Paul Bafo Boni, having been appointed as Chief Justice, do in the name of the Almighty God swear. Do in the name of the Almighty God swear. That I'll bear true faith and allegiance. That I will bear true faith and allegiance. To the Republic of Ghana as by law established. To the Republic of Ghana as by law established. And that I will uphold the sovereignty and integrity of the Republic of Ghana. That I will uphold the sovereignty and integrity of the Republic of Ghana. And that I will truly and faithfully perform the functions of my office. And that I will truly and faithfully perform the functions of my office. Without fear or favor. Without fear or favor. Affection or ill will. Affection or ill will. And that I will at all times. And that I will at all times uphold, preserve, protect, and defend the Constitution and laws of the Republic of Ghana. And defend the Constitution and laws of the Republic of Ghana. So help me God. So help me God. Baby anyame no ho so help me God. We eye emranimfo de no a na afe de atwato okra se wontimbo aho. Oath of secrecy. We'll take the final oath, which is the oath of secrecy. I, Paul Bafo Boni, holding the office of the Chief Justice. Holding the office of the Chief Justice. Do in the name of the Almighty God swear. Do in the name of the Almighty God swear. That I will not directly or indirectly. That I will not directly or indirectly. Communicate or reveal. To any person. Any matter that shall be brought under my consideration.
any matter that shall be brought under my consideration or shall come to my knowledge in the discharge of my official duties except as may be required for the discharge of my official duties or as may be specially permitted by law. So help me God. Congratulations. Thank you very much. Wachani nyina sawote congratulations mampene John Dramani Mahama bra woso ne enwie no ene no na Abraham mpanyine je ne tomu wie ya pa no ana ogina simpie so kasa ye de afutu kakra etato etrosa so de de bida no so na ba wo ba won hwe na won twa ni pa kurudu emfa rasa ne o ma ga ne yatemu adwane sitie na wono de o gidie ma power rehemu wonu mu se ba wo ba no aba besesa ne ma. Under your stewardship, the judiciary will deepen the protection of human rights and civil liberties, and that the judiciary will ensure that justice is not tilted in favor of the wealthy or powerful. It strengthens specialized courts and divisions where necessary to address issues such as family welfare, land disputes, commercial disputes, environmental protection, and corruption, and to promote alternative dispute resolution mechanisms to complement the formal courts, especially in community and family disputes. Justice must not be an abstract principle confined to law books. It must be seen, felt, and experienced in the daily lives of our people. I was your Ghana man, Yera John Dramani Mahama, a bra waji Yera Bafuboni Tumu, a ya peno, a futua, what a tattoo the man no. Nani ayaji ni tumu ye no ana justice for bafuboni wono so ekasa kakra na ne nsem kayemo no ene wase ba wo bayi wo ba behwe ama atemu adwuma no etumi akoyie wo bayi adwuma no afri ni munyina de aye adwuma na onfa ebia ne nimdi anase ne tumi ayede ama no so na wonfa intimidate adehye e wo manyim wo behwa se ebia wo betena se bia na asem ni ebaba betena won manim anase bepie wanim no nipa na wo ba no wo behu se me koyi eye pepe yo na me kwa akoye anase me kwa akonya na mom ni nyina no wo mehye se obra wa be yo pani so my chief justice emra kan na omo bedi dwuma. It must be independent, impartial, and accessible. It must not serve the powerful or the connected at the expense of the weak and the vulnerable. It must resist any incursions on its freedoms, but also embrace accountability, transparency, and continuous reform. In recent times, many Ghanaians have expressed concern about delays, access, and perceptions of fairness in our courts. I wish to confront those concerns head-on. The judiciary must not only be seen to be fair, but must be fair, clearing backlogs. Ne krakra mu no justice Paul Bafubani se wo behwe se atemuafo no obia bedini lemo na accountability pepepe yonso etumi akoye wadwumanim. Envision a Ghana where justice is not delayed or denied, where the cost, distance, and complexity of going to court are no longer barriers to fairness. I envision judges who are independent, yet humble, fearless, yet fair, learned, yet compassionate. I envision Omayi Chief Justice Paul Bafuboni ene ewabra Jubilee House Ghana mampani ema ne so afenemu ehyaye emunsam ne de asomwi. Ene yenya firi yewura Bafuboni emremu de no a ma yenko sikasem mu. Na no a yewura atoba afosen wode womayi yakongoma sika betu dwa 2026 de no. Donkuma ekasa ho ebinum nso ka de wombeka ne no ana uwura asoye ehwe sikasem so no a. Penia wono woye chief economist. No wasanse director of the rare sector division at the ministry. Yewura Samuel Dankwa no wo chese sa budget we eba bekun wo hia. If anybody here wants to understand the health of an economy in a single word, the GDP becomes the natural variable. But I can see there are many academics here. It's always a questionable position because I see UNDP here mentioning social development, poverty, etc. because it has its flaws as far as poverty is concerned. And I think we've been hearing in the media space how the GDP is not addressing issues of poverty. But there are reasons for that. For the first time, you see the Ghana Statistical Service has presented monthly proxies of GDP. Eno Yewura Samuel Dankwa se uko aswahwe sikasem so na wono ene chief economist officer or rare sector division ho
Na sasika sem ne to ho nsensem ye mu no an associate professor ya wono at University of Ghana. Professor Aya Prosela Chumasi and so about to dwa atro said nei ye woto wo drop inu aye dada japade so chichiru ne afituo lampo ne ade no wo basra pa se enei Ghana ban emia na nipa no amanani akohu a keno so betumi de sika botena abra wo mai Ghana ama ye sika sem no atumi ahyemu kena na wei aye 2026 post budget forum and won so say ya na ekoso e won kramantam no ana Madam Prosela Chumasi okoka say I didn't see much on property taxation, and so that is something that I believe that consistently, I'm not too sure whether because it's a political class who owns the property. I must indicate that when I get a property tax bill, I get a bashing at home that I keep advocating for property tax, I should go and pay. I think that it is a fact that we need to do more on property taxation as income levels increase in this country and go down. I mean, I'm expecting that as the tax revenues come in, the VAT in future would come down so that the burden will be lesser on the poor rather than. And I must indicate that overall, we are increasingly going very heavy. I was your warrior Professor Prosela Chumasi, University of Ghana. I want what Nijuma. Ghana Cocoa Board, one board of directors, so Penya, where you want it to any Ayora Samuel for Su Ampofo. Wakasa Achemuse, one and Penifua, Wamudi Juma, as a board of directors in Nano. One Makopiamo, a woti, and Afe from Mantemo, Wamukwa Koshia stakeholders, a Banuko, one Motia ye, now one no Madin Como. Naninkomo dear Munun Wachemuse, or my penny and an issue I didn't pass and send out no cry, I can count May, Akomabosika 2026. No, a Pierre Mukrasa, Wamudi 200,000 hectares and sasi bedua cocoa na no etumi aboanti waka che stakeholders ni nyina se wamu fa sebu akwan so ade cocoa free wo mayem ekopie so awa amahodo so no wan munya ni nsem ni. And we realize that one of the challenges that we are facing, especially in the Volta and Oti region, is the smuggling of cocoa beans across the borders of the country. To the extent that if we juxtapose the cost of input that we supply to the farmers and the output in terms of production that we are getting, there's nothing to write home about, because cocoa is the backbone of our economy and will continue to remain same. And the best we can do is to work very hard to sustain it and to ensure that we increase productivity. Openi okasa yeyi chairman Mitra Titinani Adema board of directors Ghana Cocoa Board Adwumakuo Dr. Samuel Ofosu Ampofo ne kasa no achi no director of special services ewo Adwumakuo na mo Owura Jake Kujo wano so de kakra etwaso. We are appealing to our security services. Of course, they are stakeholders in this fight against smuggling. We are losing a lot of revenue, because if you look at within 3 years from 2022 to 2025, Ghana has lost almost $1.1 billion through cocoa smuggling into neighboring Togo and Cote d'Ivoire. So it's a fight that we must all come on board to. Owura Jake Kujo Samahawa, ya director of special services ewo Cocoa Board Adwumakuo no mo one board of directors no one munsam eni abusa yenyina no so na yenye aboafo nkrato mra ye ba dia ka akire no ye de bema ho. Hey medo edrano pa wutimi to wo boase etwitwiwusi o do na so ni se mede yas toothpaste and the brush and etwitwi mesima minya homka sentina ye bokoi na me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum nso a enwunu anasa de ehia me semfimfem me biem na wo hwese mesi aye fita sesrecha homa na et brightens yas whitening toothpaste and the brush and me di hwimese entina wo se efei na yas total care gel toothpaste and the brush ne de ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham. Oh yes, Enukratrodo, Yas Herbal, Yas Whitening, and the Yas Total Care Gel Toothpaste, and the brush, Abuzian Chamfa. Sawo Pedudu 2 Ewon Kran ha. For Leicester Ghana Limited, and was 050 161 9588.
Lester Ghana Limited and the Yas toothpaste mo ahodo and the brush abadwaso abeboy. Midimafo pokwase Maira Accra. Midimafo pokwase Maira Accra. Midimafo heba clinic aba Accra. Ani won't here. Passengers egumi kai mu. Ehwa na dodo na ekro. Ene sa Accra ne botem yedemu. Ani yedemu ampa. The say there edutwam Atlantic International University America memu about Dr. Edujamfi Babasu honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here ayaresano I am more. Oh, Mr. Minim wife yekopa wo. 1 year 1 city. Nyin se ne beto mu ansa na yetues ka no. Nso mi connection na encheda nkoye na esakakra. Ti say wa page mu amahodiam bam. Connection ne mu de wai. Wa wo de ba de kro. Wa ba do kro ba do kro ye ka. Stroke nso de wo fa no small. Chese Agyeiwaa wuo ne de asie no. Yare bia etatia e wo Dr. Tamda so endi so. Diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria. Yare bia. Kumasi say owo agogo opposite government school no. Ena nkra hanso obepiem e wo pokuase Maira kwan no so. Free doctor 0244 774 282 and 0500 727215. Midimafo Herbal Clinic. Wudimafo ne hwa. Obiari hia emwasron kubia ebemani ni opepa aye de change onga mama sano boafo FDA agi edwadie yinkrato yaso Sompa Akyeiwaa 2025 yaba Bible say nyame sompa pane say obi kon nyanka ene ewisia mobo enuti na sompa 93.1 Kumase Sompa 106.5 Techiman 90.7 Enkransa 101.1 Takwa 98.9 Sunyane ana Sompa 106.5 Accra yaka bom se bronyen yebema enisia ene ekrafo edidi na yenko ayetimi age se wo beboa yen enti se ya anwa emmo tin tomatoes ntade empaboa ye bia wa hyedada wonsan ehia enye ntade dada na emom de yebetime de ya che amano ayeye monfa meboa yen ne yefa mamobrofo ekunafo enyanka ne ewusia ebusuafo yemfa ye ho hyem na propose prepa obo aduponko mu ye nyankopon obeyiye wiye Sompa Akyeiwaa ekunafo ene enyanka ne so wo mu bedidi se yesika fatu ahomatrofo iso 0598 559802 Meetimu biem 0598559802 Edia wasu yetara 1 media Anasa Blessed Foster Branya Bosome ni beboja trada na dia mode tomo ye no ye dia ma ekunafo yi mu amu ye bi afie twemu no emu adanse die die mu amu nim Sompa Akyeiwaa 2025 yaba TV Emma Aketiapa. Emma Aketiapa pa ampa abusua ya mo akwaba ede ba Sompa no nsiabre mu kase ebo firi no nomo mpai mu na ye kwa alatama mu na awere hosem bi asi wo ho a Government Girls Comprehensive Secondary School a wo mega ne no ewo Kebbi State ho wo mo chese adonyafo bi akwakofa asuafo no nomum ama teacher ni kura oye na wo se wodoma bo na asuafo ho ban no sabre wati na nanom wonse do na eno na mpanimfo chese nya ne edikan ni o ebi kura dikan sipen ewo Kaduna ho ama nipa be se ehanu sabre ya fa wo mu nonum a ya hwehwe wo mu kura ye hu won ama bambo emu ayere na nso ni nyina echi no saa machinese kidnapping na niam bi ato da so no de ekoso won potem opa enti won ma kan bi a ebam na won masrafo ho odene te se Ghana yenso yenka bi
Abusua so ne gyina ne den nsɛm no asie afra na do ofidie na to ha de di makote no ebi eyese na Ghana man panyi John Dramani Mahama wama Chief Justice Yira Paul Bafoboni waso afena mu eswae Asante Akropon District Court kwa asetena na akatesi adufie ni finsha na duasa enum we nurse ni ya charge no 100,000 Ghana cedis with two sureties ni grant ni bill say we di fraud na nyonko enum no hot bite nso yebo wurem DNA ne ho nkomo ekodi nkomo wa na esefo ho aloyefo kiremu na afi afutufo nso etu yemfo Leicester Company Limited wode yaze eso yasene time heba de ne bere no ebeka yen ho na ye fa yen kurabata ne nyina Facebook ni YouTube ka ho wakenkamfo no triple A mine ejapi apam dada anwumre mene Abena Dadaa Adepa Kofi na afi Akwasua Agyeiwaa kwade boati Are you clapping? Are you giving God the glory?